wɔnwene ho. Enti menyi n'anim, ɛna memmɔ ne din. Woate aseɛ? Enti tie nsɛm a ɛreba abɛtwa aguo no. Wowie a, fa me yɛ a meyɛ ɔtorofoɔ, yɛ a meyɛ Maame Wata ba, meyɛ bonsam ba, sɛdeɛ wɔtaage me no, na fa toto wɔn ankasa wɔn asɔfoɔ no a wɔfiri Yesu no, na yɛ sɛ me ne wɔn asɔfoɔ no, hwan na ɛyɛ nokwafoɔ? Deɛ ɔka nokorɛ kyerɛ wɔ na ɔtumi boa wɔ, ɛne deɛ ɔtwa wo ntorɔ na ɔtwa w'abɛ. Yɛ mmienu, wobɛhunu deɛ ɔyɛ Maame Wata ba, na wobɛhu deɛ ɔyɛ bonsam ba, na woahu deɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba. Abusua, ɛnnɛ program no mato ne din sɛ Gospel eh, Gospel Fraudster Arrested by Sikadwa Nyamekɛse. Gospel Fraudster Arrested by Sikadwa Nyamekɛse. Obi a ɔnenam ɛka nyamesɛm nanso ɔyɛ azaa, wɔyɛ nterekese, korɔmfoɔ, yɛ ɔne asɔfoɔ mpanimfoɔ bɔ korɔno, ɛbu asɔremma dwirim. Ɛnnɛ ho asɛm na ɛne yɛba abɛka. Na yi w'asom na tie bi. Wote nyansasɛm no a, fa bi bɔ wo kotodwe mu na mmoa wo. Me dua ne odiyifoɔ Sikadwa. Wo a waba line so anaa wote wo TV ho biara, mema wo akwaaba. Sikadwa Nyame kɛse ne ba na Nyame kɛse asomdwie nka wo. Ɛnɛ yɛrekɔ me guest nso. Kwaku. Papa. Akwaaba. Yaa ɛde wo papa. Na wo te sɛn? Nyankopɔn adom papa me ho ye. Yɛda ɔdom ankoma ase. Yɛda ase. Kwaku biribi nti, mema ankyɛ wɔkyerɛ kwan. ɛna me ma wo din ahaa Kwaku papa ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Meda ase papa. Woyɛ ready sɛ wobɛka nokorɛ? Papa mɛka nokorɛ turodoo. Woyɛ sure? Efisɛ mayɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ mesesa. Woayɛ w'adwene sɛ wopɛ sɛ wosesa? Na masesa ankasa. Woasesa? Nti ɛwɔ sɛ meka nokorɛ. Hallelujah. Kwaku. Papa. Ɛdeɛ paa na aka wo a Ɛno nti, wɔahyɛ aseɛ reka w'anom asɛm. Ɛdeɛn na ɛyɛeɛ? Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Yɛ nti, afei wo nso wobɛka w'anom asɛm. Papa, nokwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, berɛ a mebɛpuee wo nkyɛn no, nterekes ahodoɔ bi a moayɛ ne asɔfoɔ mpanimfoɔ ayɛ, yɛadaadaa amanfoɔ agu wɔn agye wɔn sika. Wow! Meyɛɛ m'adwene sɛ mebɛyɛ bi wɔ w'asɔrefie hɔ. Na Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse. Hallelujah. Esiane sɛ ɔwɔ tumi na ɔmfoa saa nneɛma no so nti no, ɔbɔɔ me. Hallelujah. Ɔbɔɔ me ma mehunu sɛ saa nneɛma no deɛ, Everlasting Power Palace Chapel hɔ no, yɛnyɛ saa nneɛma no. Yɛnyɛ saa adeɛ no wɔ hɔ. Ɛno na ɛka me. Hallelujah. Na mepɛ sɛ meka nokwasɛm biara ɛwɔ mu. Kwaku woyɛ sure sɛ asɛm a wobɛka yi, ebia na yɛ fraud. Tie me yie, me deɛ me mese mede sunsum na ɛyɛ adwuma. Kwaku, platform yi a wobɛtena so yi, asɛm a wobɛka yi sɛ woboa a, mepakyɛ anadwo wo nna o. Papa yɛ nokwasɛm Me wura bɛkye wo o. Ɛyɛ deɛ ɛkɔ so turodoo. Woahu sɛ wokenkan Acts chapter 5. Yes. Bible se berɛ a Peter rebɔ afɔdeɛ, Ananias ne ne yere Safiria bɛtwaa nkontompo. Peter kaa sɛ, Ɛnyɛ nipa na ɔretwa no atorɔ, Nokorɛ. na mmom Onyame Honhom Kronkron na ɔretwa no atorɔ. Nokorɛ. Amonom hɔ ara, barima no mono hwere wui. Nokorɛ. Ne yere nso maa ɔnso bɛwui. Nokorɛ. Enti Kwaku, asɛm a woka yi, sɛ woboa a, mɛka biribiara. Papa. Ɔdɔ ɔsoro ne asase. Ɛyɛ turodoo. Kwaku, wonnya wo nkwa nidi mu. Papa, ɛyɛ turodoo. Woyɛ sure? Ɛyɛ deɛ ɛkɔ so. For the sake of ma ɛɛ mahwɛfoɔ hwɛ me. Me nane me kɛtrɛma. Yes. Me nane me message. Dabi. Deɛ me wura ɛse me nka no na meka. Nokorɛ. Ti Kwaku yɛ sure sɛ asɛm a ɔbɛka yɛ nokorɛ o. Agya yɛ nokorɛ turodoo. Meda ase. Ɛyɛ nokorɛ Number no yɛ 0553 011 926. Mo a yɛkasa a monteɛ na mosan di atɛm. Osɔfo yɛ korɔmfoɔ nanso wagya asɔfoɔ ato hɔ ɛreba abɛdi m'atɛm no, ɛnɛ tie nsɛm a ɛkɔ. Kwaku, Papa. ɛberɛ a na wɔ azan no mu no, ɛdeɛn ne deɛn ne deɛn ne deɛn na moyɛeɛ? Mo, papa, deɛ ɛdi kan no, mentumi nka no dwam da sɛ asɔfo papa ni Ghana. Meda ase. Ɛyɛ dɛn ara a ebi wɔ mu a wɔyɛ asɔfo a wɔyɛ Nyankopɔn adwuma paa. Mo. Nokwasɛm. Na mmom azaa no deɛ mɛtumi aka sɛ ɛyɛ 99.9%. Hey! Wow! Ɛɛ. Na sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Yes. Sɛ yɛfa asɔfokuo no 100% a. Yes. Emu bɛyɛ 1% pɛ. Pɛ. Ɛna wɔn yɛ green yɛ wɔn nim hwee. Yes. Na about 99.9 deɛ. Ɛyɛ atoro nko. Wɔn nyinaa yɛ atoro. Atoro nko ara. Kwaku. Papa. Yɛ a na mehu sɛ asɔfoɔ bi tumi. Hyɛ nkɔm. Obi wɔbɛbɔ wo din sɛ dwam. Nokorɛ. Wɔbɛka ofie nsɛm nyinaa, aka nsɛm a ɛrebɛsie. Saa nsɛm no a nneɛma na wɔyɛ no, yɛ a na ɛyɛ nokorɛ. Papa, deɛ ɛwɔ mu nie. Ɛno nti na medii kan kaa sɛ yɛwɔ asɔfoɔ papa wɔ hɔ. Na mmom azaa no mu paa a ɛyɛ azaa no mu deɛ, Papa, edin no a wɔbɔ wɔ azaa mu no, pakyɛw, ɛyɛ azaa, ɛnyɛ Nyankopɔn na abɔ ne din. Na deɛ ɛdi kan no, Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Jeremiah sɛ, woyɛ mogyatoɔ da wo na yam no, na menim wo. Enti sɛ Onyankopɔn ɔbɔ wo din a, na ayɛ dɛn? Sɛ wote Nyankopɔn din na wonim sɛ Onyame, Mmebusɛm ti dunum, nkyekyɛmu mmiɛnsa, Bible sɛ Awurade ani kosua tumi fa asase so nyinaa. Ɛhwɛ apapafoɔ ne abɔnefoɔ nyina. Enti Awurade nim obiara. Sɛ anka Awurade bu obi din a, ne nwanwa paa ɛne sɛn? Ɛne sɛn? Nanso wei deɛ ɛnyɛ Awurade ɛna ɛbɔ din. Number one, adeɛ a asɔfoɔ asanfoɔ ɛde bɔ asɔreba bi din anaa obi ɛbɔ mpaebɔ edin baako yɛ True-Caller. Ɛdeɛn? Application bi a ɛwɔ phone so a yɛfrɛ no True Caller. Yɛ a yɛfrɛ no True Caller no. Mepa kyɛw saa pɛpɛpɛ. Ɛno na wɔde bɔ din. Ɛno nti me na mepɛ sɛ meyɛ azaa na wɔbɔ mpaebɔ na maka akyerɛ wɔ sɛ ma me mobɔ me me sɔfo me bobɔ me nɔmba ama wo ɛyɛ a na wafrɛ me Na me ne wo adi nkɔmmɔ bi, wode flash me na menya wo deɛ no. Enti me bobɔɔ me number no maa wo a, wo flash yɛ no a, na me din no aba. Ah, nti wo sɔfo na bɛdi kan de wo deɛ ama. Deɛ ama no. Asɔre ba no. Ɛɛ, yɛ afrɛ me na me ne nkɔmmɔ bi. Na sɛ nipa no gye number no a, na wafrɛ ba. Waflash. Nti ɔfrɛ a, with the knowing sɛ ɔfrɛ sɔfo. Ɛɛ. Nanso sɔfo nim sɛ ɔpɛ nipa no din. Ɛno nti na ɔyɛɛ saa deɛ. Yes, ɔyɛɛ saa deɛ. Oh, wow. Enti wofrɛ no a, na wo din no ayɛ dɛn? Na aba. Enti mefrɛ wo fon so a, mɛtumi ahyɛ nkɔm abɔ wo din. Da a wobɛba mpaebɔ nso, mɛtumi abɔ wo din de ahyɛ nkɔm. Kwaku, Papa. Ebia na Truecaller a woreka yi, ebi koraa na ɛyɛ obi din na nipa no ɔde store number no. Na sɛ me, mebɛfrɛ wo na sɛ mede obi din na ɛstɔɔeɛ, na wobɛbɔ saa din na sɛ ɛnyɛ me me din a, ɛno sɛ woatwa ntorɔ. Mo, sɛ bɔne wo di na wonya mu honhom a, Honhom no maa bɔne no ho nyansa. Na na bɔne nso ebi yɛ wɔ honhom. Ɛɛ sɛ wodi a na bi a honhom bi de ne ho adi na ɔmmoa wo. Wait, wow. Wotumi di bɔne no. Serious. Enti sɛ ɛyɛ obi din a, yɛmmɔ nipa no din straight. Okay. Sɛ wo asɛm esi yɛfrɛ wo sei. Mhm. Dabi. Ɛberɛ mpaebɔ no kɔ so no a, wotumi abisa sɛ onipa bi wɔ dandua yi mu a yɛfrɛ no sei. Ɛyɛ wo maame a wobɛsɔre aka sɛ ɛyɛ wo maame. Ɛyɛ wo ankasa nso a wobɛsɔre aka sɛ ɛyɛ w'ankasa. Nkɔmhyɛ bi wɔ ha a mede ama wo. Wow. Wow. Na Kwaku mepɛ sɛ mbisa sɛ, woabɔ nipa no din? Yes. Nkɔmhyɛ no a ɛtaa toɔ no, ɛyɛ Nyame na ɛde ma asɔfoɔ no anaasɛ wɔn ankasa na ɛ ɛ ɛ prophesy? Enti te sɛ me meyɛ azaa na mehyɛ nkɔm no, ɛyɛ m'akoma so anisoadehu na meka, ɛnyɛ Awurade. Ɛnyɛ Awurade. Ɛna wokenkan Twi Bible no a, yɛwɔ nkɔmhyɛ. Yɛwɔ adiyiye. Okay. Ne nyinaa aborɔfo no ka no prophecy. That's right. Na adiyiye yɛ sɛ bi a menim sɛ wɔhunu sɛ woyɛ nurse ni. Na maka akyerɛ sɛ woyɛ nurse ni. Ebi mpo a na woyɛ tailor ni. Okay. Nti sɛ mekɔka sɛ woyɛ nurse ni na woyɛ tailor ni a metwa ntorɔ. Okay. Nti menka adiyiye ma wo nkɔmfɛme. Nti mɛka deɛ ɛda w'anim sɛ mehunu sɛ by 2 years time wowɔ United States. Ɛno deɛ me na mahu. Ah, eti wo wo bɔ nipa no deɛ nyɛ afei na bɛka sɛ adwuma wei na woyɛ. Dabi dabi. Nipa bɛka sɛ sɔfo dɛ. Dabi mekyerɛ wo deɛ ɛda w'anim. Na sɛ wadi ka aka deɛ ɛda n'anim a ɛno nyɛ hu. Ɛno nyɛ hu yɛ. Nti ɛno bɛyɛ nipa no bɛgye adie. Wontumi ne me nni akyinnye. Nipa nso ɔsom yɛ wɔn dɛ. Nokwasɛm. Okay. Nti wontumi ne me nni akyinnye wɔ ho. Aha. Meka deɛ ɛbɛsie. Okay. A wonnim. Aha. Wow. Saa na teɛ. Asɔre ma wɔntie o. Oh, tricks a wɔfa so. Kwaku e. Papa. Ma mmisa wo asɛm yi. Obi tumi bɔ obi din na wasan akɔbu ne din a ɛhyɛ adaka mu. Mo. Wɔtumi bɔ din wei, ɔsɛ saa din wei bi a ɛyɛ m'ahotɛ din. Yes. Anaa saa din wei sɛ deɛ ɛyɛ me maame bi anaa me nua bi din. Nokwasɛm. Wɔtumi san kɔ anwan ara na wɔsan bɔ nipa no din ankasa ankasa dwam. Ɛno nso ɛ? Papa sɛ ɔkyerɛ me sɛ ɛno nso mfiri Nyame a? Dabi, azan no mu na mfiri Nyankopɔn. Ɛkwan bɛn so? Tricks a ɛwɔ mu baako nie. Truecaller bɛtumi ayi w'ahotɛ din de aba, ebi a nnipa bebree de frɛ wo. Okay. Ɛno nti no, sɛ ebi a woyɛ odiyifoɔ sikadwawan a nnipa dodoɔ no ara de nim no, Okay. wofrɛ obi na ɔyɛ Truecaller a, mpakyɛw obɛtumi ayi saa din no aba. Na na wo din ankasa a ɛhyɛ adaka mu nso yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Enti sɛ ɛba no saa a, berɛ a mede me nɔmba maa no no, na mekaa sɛ ɔmfrɛ ase me no, a ne din no baeɛ no, mɛsan atwerɛ nɔmba no, na madare *170#, na mekɔ money transfer. Ei, mfiri money transfer no mabɔ mobile momo user. What? Meba a. Ɛbɛba sɛ me nkɔnfɛm ne number no two times te sɛ deɛ mesɛnde sika ama no no. Na mabɔ bi a one cedi ahyɛ hɔ. Okay. Mebɔ one cedi hyɛ hɔ ɛbɛba sɛ ebi a you are sending money to Monica Agyewaa. What? Enter your eh, pin code to send the money. Me me hwɛ pin code no. Na mahu edin Monica Agyewaa na egu hɔ no mawie mewɔ hyɛ nko. Na sɛ ɛyɛ dɛn a onipa bi afa Ghana card. Ghana card. Ɛna register ne momo. Ɛne yɛ die wɔ abɛka. Eti kwan biara so. Wanya nipa no bi. Manya nipa no bi. Awurade. Manya nipa. Asɔre ma mahu. Mahu. Manya nipa no bi. Mahu. Maka deɛ da n'anim. Serious. Na magye sika bum. Na makɔdi no kwa. Wabɔ nipa no din. Ne yam ahye no. Ne yam ahye no. Ti nkɔmhyɛ bi a de bɛto bi afa. Ɛfa mekyerɛ wo. Afa. Wagye wadi na nipa wo nim da no wabɔ wo din deɛ. Sɛ menyɛ nipa ntoa. Awurade honhom wɔ me so. Yes. Ɛyɛ nneɛma a ɛrekɔ so a ano ɔden. Enti sɛ mehu obi a ɔrekɔndɛm obi sɛ ɔmfiri Nyame a na ɛyɛ me sere. Dwirim a woredie no, ano ɔden sɛ deɛ woretaage no sɛ ɔmfiri Nyame no. Hɛ! Abusuafoɔ, wei deɛ yɛse from the horse's own mouth. Yes. Wɔfiri nsuo no ase. Mpanin bu bɛ sɛ, Sɛ aboa bɔmɔkyekyeɛ firi po ase anaa nsuo ase bɛka sɛ nsuo no ase ahono a, yɛnnye no akyinnye. Wei deɛ ɔne asɔfoɔ no kɔ nna kra nna o. Tie nie, biribi nti na makata n'anim. Ɛnnɛ asɔfoɔ no, wodi agorɔ bɛko wo seesei ara. Wanku wo a, wɔn use police. Woyɛeɛ, ɔhuu sɛ wonni sika. Na ɔcheck wo background, wonni sika pɛ, ɔkyee wo a na wakɔtua sika. Wɔse mo saa nipa momfa no ntom. Na ɔno ankasa ama ɛyi years a yɛmfa ntom. Ɛnɛ Ghana mmara no nyɛ adwuma. Tie nie o, sɛ ɛyɛ adwuma a, ɛyɛ adwuma ma binom, ɛnyɛ adwuma mma binom. Wate aseɛ? Wɔn bɛtua sika ma yɛakɔkyew, yɛkyew nso a tete yɛde wo bɛfa mu. Na nka nyɛ Ghana ha yi a, nka menim sɛ complainant akɔmpleni. Na ɔno ahyɛ polisi sɛ kɔkye no fa no kɔ cells ha sei ma me. Complainant na bɛkyerɛ polisi sɛ momfa no nkɔ cells ha ma me. Tie me o, enti na asikafoɔ ne apolisifoɔ no bi ayɛ baako. Menim police station bi a obi nsuo ɛ wowɔ Nkran, wɔba ne aba abɛkye wo, ɛnyɛ baabiara sɛ saa police station korɔ no wɔne wɔn na ayɛ one. Na mo deɛ montwɛn, mo berɛ bɛso. Stroke a mobɛnyinya. Anifere a ebi bɛnya, ebi rebɛbɔ dam, wohyɛ polisi atadeɛ na wɔabɔ dam. Ebinom reyɛ adwuma papa. Monhwɛ korɔno a ɛrekɔ soɔ. Meda ase. Kwaku, Agya. Mepakyɛw number no nie, 0453 011 926. Yɛreka no sɛ yɛmfa nni agorɔ. Kwaku, Agya. Na woreka sɛ. Yes. Mowɔ tactics bi a mode hyehyɛ program sɛ asɔfoɔ ne asɔfoɔ program. Obi te Takoradi na wa invite ɔsɔfo bi firi Kumasi na wabɔ n'asɔfoɔ ɛ wabɔ ne church members amaneɛ sɛ ebi a one month time program ba abɛkɔ so. Mafa nyame nipa kuku dam bi firi baabi ɛɛba na ɛno na woka ho asɛm ɛno trick no a moyɛ wɔ mu no ɛne Ɔfa sɛn? nokwasɛm ne sɛ trick ɛwɔ mu ne sɛ me meyɛ sɔre a. Okay. Ɛna me ho aforo nsɔremma no. Ɛna nsɔremma no nso sɛ mefrɛ afɔreɛ korɔ ɔmo mma. Ɔmo nsa tia yɛ dene. Okay. Nti sɛ mefrɛ ɔsɔfo bi a menim no. Na meka kyerɛ no sɛ ebia mepɛ sɛ metɔ kaa. Mepɛ sɛ mebɔ me dan no so. Mepɛ sɛ mede me mma no kɔ university. What? Nti mesisɛ program. Na mepɛ sɛ wobɛyɛ program no ma me. Asikafo a wɔwɔ asɔre mu no, doctors, business people no nyinaa no, yɛde wɔn picture ɛne wɔn real name bɛsɛnde wo. Hɛɛ! One month Kwaku gyina hɔ, before. Kwaku gyina hɔ. Mepakyɛ asɔre ma mo tie. Yɛn ne yɛka nokorɛ kyɛ mo se yɛyɛ mfiri Nyame. Mo de mo nsa abɛka me. Mese nokorɛ bi a ɛwɔ gospel no mu deɛ menim bi a mɛda ne nyinaa adi. Mo deɛ n'asɔre bɛgu ɔbɛgu. Ɛkɔm deɛ ɛbɛde mo no mobɛhunu sɛ yes. Na ɛyɛ a na meya sɛ nsɔrema no agyimi no dɔɔso. Ɔman a agyimifoɔ dɔɔso bia ɔman no brɛ. Wonka wei a meka yi ɛ ɛte sɛ matutu abɔ ɔso ataaso. Nanso deɛ ɔwɔ aso no bɛtie deɛ honhom ka kyerɛ asafo no. Wahu ɔkwan a wɔfa so te asɔre. Wɔse sɔfo a ɔwɔ baabi ɛbɛ invite ne yɔnko sɔfo a ɔnso wɔ baabi yɛ ɔmo mmɛn. Na waka akyerɛ sɛ mpɛ sɛ mebɔ m'asɔɔdan so, pɛ sɛ metu kwan, mepɛ sɛ metɔ kaa, mepɛ sɛ mede me mma kɔ university. Na business people, asikafoɔ na ɛwɔ asɔre mu no, na wahyɛ aseɛ de wɔn pictures ne wɔn din asɛnde ne yɔnko sɔfo no a ɔbɛba no. Na mom yɛntie deɛ ɛkɔ so. Kwaku, Agya. to asɛm no so ma me. Enti mede sɛnde wɔn saa no a, na wɔn werɛ hunu sɛ wei Kejetia Dubai, ɔwɔ store mmaako mmaako four. What? Ɔtɔn ntaadeɛ. Ɛkɔ Dubai ne China kwan so. Okay. Ɛsɛ no paa. Wei nso yɛ bank manager. Wei ɔyɛ midwife. Pakyɛ wei yɛ wei wei yɛ wei wei ɔyɛ galamsey. Wei ɔyɛ gold dealer. Pakyɛ so ate aseɛ. Nti ma state no nyinaa de ama me yɔnko sɔfo no for one month. Na no o de fa wo twerɛ letter anaasɛ woyɛ dɛn? WhatsApp through WhatsApp. Through WhatsApp. Ɛne Edin no nko ara na ɔde ma Edin ne anaasɛ? pictures no nyinaa. Wɔ wɔwɔ saa asɔre ma no pictures Yes. nyinaa. Ɛne wɔn din. Din. Sɛ me na meyɛ sɔfo wɔ asɔre hɔ. Ɔwɔ asɔre ma wɔn nti na mɛmɛ nye picture. Woba me nkyɛn a menhia wo picture biara. Wate aseɛ? Me ne nipa a wofrɛ me phone so. Wobɔ odin hɔ ammɔ odin mɛka ho asɛm. Kwaku deɛ meyɛ yɛse me ne mfiri Nyame. Papa wo firi Nyame. Wate aseɛ? Wo firi Nyame. Obi bɛbɔ afɔdeɛ ma agya na nsɛnkyerɛnne asi na adanseɛ aba. Obi yare na waba sikadwa Nyame kɛse no ase na mabɔ agya din na ayaresa ayɛ adwuma real. Yɛbɔ obi dua na ɔba na madane dua no mentwa akokɔ, menhwie nsa ngu fam, mento kosua, mekasa kyerɛ tumi no a wanya no no a Pa! Week pɛpɛɛpɛ na nipa no ɔno aba bɛdi adanseɛ. Nokwasɛm. Deɛ meyɛ nyinaa ɛsɛ me medeɛ no mfiri Nyame. Papa wo firi Nyame nti odoo deɛ nti a saa ne sɛ Genesis nwoma no se Awurade Nyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ Abraham sɛ Tweaduampɔn na ɔhyia Moses na ɔse ɔfrɛ no Yahweh na meyi me meyi me ho adi kyerɛ w'agyanom sɛ Tweaduampɔn na me din Yahweh ne deɛ na wɔmfa Amfa amma wɔn. Na sɛ Israelfoɔ no bisaa sɛ yɛn agyanom Nyankopɔn bɛ na ɛsoma wo aka sɛ mene na mene I am that I am. Hey! Nkurɔfoɔ nsɔre Bible quotation. I am that I am nti edin a wɔde maa Abraham no, ɛnyɛ saa din no ɛna wɔde maa Moses. What? Yes, enti sɛ sikadwa nyame kɛse ɛyɛ Onyankopɔn ɔbɔɔ ɔsoro ne asase ɛna wɔma wo saa din no a, mfomsoɔ bɛ na ɛwɔ mu? Na anyɛ hwee kɔ sɛ Bible Isaiah hyɛ nkɔm deɛ sɛ abɔfra no yɛ bɛwo no yɛbɛfrɛ no Emmanuel. Pakyɛ mate nwoma no mfa nwoma no wɔ sɛ fɛ no Yesu. That's right. Ɛɛ ɛfɛ no Yesu. Enti Onyankopɔn kan na ada ne ho adi ato din a ɔpɛ sɛ wode frɛ no. Na wɔde megyina fidi kɛseɛ yi so kɔmpo aka sɛ asase so ahemfo yɛ na ne otumfoɔ ɔsɛe tutu dɛ sɛ kana na mebɔ obi aka asɛmpa ɛnyɛ ne bɔne so. Yɛka ɔte kɔkɔɔ soɔ pɛ na wɔn sɛ Asanteman hene a wɔte sikadwa so. Na sɛ yɛn na na otumfoɔ Osei Tutu a ɔyɛ nnipa te sikadwa so a, Onyankopɔn bɔɔ ɔsoro ne asase, deɛ na ɔte so? Ɛdeɛ ade na ɔte so? What? Enti yɛ sikadwa. Enti Bible no ekuta Revelation 22 sɛ heaven kuro no nyinaa ɛyɛ sika bea ne Nyankopɔn he na ɔte. Nyankopɔn te. Ɔte akonnwa korɔn so sikadwa so. Wabɔ me nsa wama wo. Sikadwa so. Wabɛn ampa. Sikadwa so. Na saa nipa a ɔbɛgye wɔ sɔ dɛm wɔka quotation sɛ ne wɔka prophecy. Wɔgye sika nyinaa. Sika bɛn na wofa ma wo? Wɔhwɛ wɔ wɔsia kɔ fie. Ɛyɛ tip off. Ɛno yɛ fɛn sɛn? Tip off. Tip off. Ɔnyɛ ne lie. Kɔkɔ yɛn nsa mmerɛ show no so. Okay papa. Wose sɛ sɔfo no invite obi a. Yes. Wɔde ka de nipa no din. Ne din. Ɛne ne pictures. Yes. Na wakyerɛ adwuma koro a nipa no yɛ. Yes. Eti sɔfo no kɔ ɛyɛ dɛn na wɔtumi kɔ hunu sɛ wei yɛ wei wei yɛ wei. Nti I study picture no for one month. Wɔsua picture no saa. Wahwɛ a picture no saa for one month. Nti ɔba ne ɛma no prɔfo no bɛgyina so a ne phone no ne iPhone no ne Canon 19 no ɛda phone ɛda pulpit no so. Ɛna wɔn pirikyie nti wɔn pirikyie nyinaa no wɔn prayer topic ne wɔn mia no phone no so de sɛ the Bible no ɛwɔ phone no so. Nti wɔte wɔn agu wɔn bɔ mpaeɛ. Wɔn bɔ no wɔ study pictures ne ɛsɛ ne bɛɛ. Ayɛ wɔn bɔ mpaeɛ wɔn bɔ mpaeɛ ɛwɔ pia phone bɔ mpaeɛ ne ɛwɔ pia phone no nti no ɔ study pictures. Na sɛ n'ani hwehwɛ mu. Yɛɛ. Nti wɔn wɔ n'ani wɔn picture wɔn wɔ hɔ no wɔn hu wɔn hu. Yɛ n'ani bɛ bɔ so wɔ wɔn hu wɔn hu. Bɛdwa mu no. Ɛne adwuma a wɔyɛ afɛfɛɛfɛ. Yee. Ɔbɔ ne dito dito ɔbɔ ne dito dito. Gidigidigidigidigidi. Enti di wɔn bɔ ne dwam dwam dwam. Yes. Ɛfɔ kɛseɛ no ayɛ adza. Me na meka mekyerɛ wo. Na sɛ Nyankopɔn ɔnkasa bahad bahad. Sikagya Nyame pɛ na ɔbɛkasa kyerɛ wo nkasa deɛ na wobɛyɛ. Hɛ! Na so wode asɛ da biara Nyankopɔn kasa. Kwaku wonim me hɔ. Obi wɔ hɔ ma ɔba a, agya so ɔne nka n'asɛm. Yes. Ka kyerɛ sɛ ɔmmɔ afɔdeɛ. Yes. Deɛ ɔhia anaa deɛ ɔpɛ sɛ menyɛ ma no, ɔmmɔ afɔdeɛ na menyɛ ma no. Ɛno ano no. Menhyɛ nkɔm o. Dabi. Enti obi wɔ hɔ ɔgyina hɔ na wayɛ confused. Ah, sɛdeɛ mesi wo papa, menim sɛ mekɔ, kɔhyɛ me nkɔm. Yes. Sometimes me se menhyɛ nkɔm. Dabi. Nkɔm hyɛ nwoma yam. Dabi. Deɛ ɔma mehyɛ nkɔm no sɛ mma ɔnkasa. Nokwasɛm. Bɔ afɔdeɛ na ɔnyi w'abisadeɛ ma wo. Nnipa se yɛnte aseɛ. Yes. Deɛ ɔbɛnya adagye a ɔbɛbɔ nso na wanya breakthrough. Nokorɛ. Ne nyinaa akyi Ghanafoɔ nso memfiri Nyame. Womfiri Nyankopɔn. Abusuafoɔ, Sɛ wɔkyerɛ mu no. moahunu kwan a wɔfa so hyɛ mo nkɔm. Kwaku, na wɔka asɛm bi sɛ. Yes. Obi bɛtumi a invite wo. Nokorɛ. Yɛfrɛ no 50-50. Yes. 50-50 agenda no nso, ɛno nso na ɛte sɛn? Ebia mewɔ Kumasi. Menim adamfo sɔfo bi wɔ Enche. Okay. Oho, ebia mewɔ Kumasi. Okay. Ɛna ebia menim adamfo sɔfo bi wɔ Enche. Ɛna wɔka akyerɛ me sɛ, wona ɛsɛ dɛ ne nwanwa yɛ den o. Nti mepɛ sɛ mehyehyɛ program na yɛyɛ no 50-50. What? Woba sika a wobɛnya biara yɛkyɛ mu mmienu. Nti ɛno nso wɔde ma ɛɛ pictures no ɛne edin no nyinaa bɛsɛnde me na me makɔyɛ program no. Nti mekɔ a mebɔ ne dita sika a ɛbɛba nyinaa no yɛkyɛ mu mmienu, yɛnya 200 million a me deɛ 100 million, ɔno nso deɛ 100 million. Ɔmfa obi wɔ kuro no a ɔte mu no na ɔne no kɔnya asɛm a ɔkɔgu n'anim ase. Nti wopɛ obi a ɔwɔ akyirikyiri. Nti ɔfa outsider. Yes. Deɛ wɔmmɛn no. Nokorɛ. Sɛdeɛ ɔne no nya asɛm a, Yes. ɔmmɛgu n'anim ase wɔ Dabi, kuro no dabi, so. dabi, dabi. Wowɔ akyirikyiri. Enti ɛno yɛ 50-50 agenda. 50-50, yes. Because yɛn nyinaa nim sɛ yɛ asaa. Enti woba ne ɔtwa boɔ de ama sɛ mehia sika sɛ. Yes. Wotumi gye 300 million, 200 million, yɛkyɛ mmienu. Yes. Wodeɛ half, me nso deɛ half. Wɔn ahu adwuma sɛ obiara yɛ. Na sɛ sɔfo no rekorɔ no, ɛnyɛ Nyame na asoma no. Yes. Na mmom ɔno akuta n'adwene. Ɛyɛ 50-50. Hɛ! Enti meduru hɔ a mewie si mpaeɛ no guu mu ara, yɛbɔ mpaeɛ no ara mese sister sɔre. Mpakyɛw bia wonim obi a yɛfrɛ no Monica Agyewaa? Ɔse mpakyɛw ɛyɛ mea. O sɛ ɛyɛ wo adeɛ a ɛneɛ tie deɛ ɛwɔ hɔ yi. Ah! Awurade bɔfoɔ no kasa kyerɛ me, mehunu sɛ asɛ nɛɛsefoɔ ataadeɛ bi a ɛyɛ white na yɛahyɛ overall ayɛ sɛ jalabia yɛntu mu ɛna ɛgu soɔ. Wohu sɛ saa nɛɛsefoɔ yi bi hyehyɛ wɔ asom. Ana woyɛ nurse ni anaa? Wobɛtɔ nso woyɛ bi. Woyɛ bi. Nkɔmhyɛ no aba mu. Ɔsɛ meyɛ midwife. Ɛna nso woyɛ midwife ɛna etie deɛ ɛwɔ hɔ yi. Serious. Megyina dua bi ase sɛsei a awurade de mɛkɔgyina dua bi ase. Mahu sɛ w'ataadeɛ no yɛaworɔ asɛn hɔ. Yɛworɔ sɛ huhu te sɛ kukuo. Na kukuo no woayɛ ara sɛ sɛn dua no so pɛ sɛ woyie. Wontumi na mebisa awurade sɛ ɛdeɛn na ɛkɔ so na awurade bɔfoɔ no reka akyerɛ me sɛ wompagya w'animuonyam wo yiedie w'adwuma nyinaa ne yɛagye agu nti worebɛbɔ fam. Nti mommɔ mpaeɛ na mennye w'adeɛ mma wo. Na wɔhwɛɛ mu no, mehuu edin a sɛ masi sɛ egu mu, ɔsɛ yɛ mmea. Hɛɛ! Na mase asa nso, okay, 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 mene bɔfoɔ no redi nkɔmmɔ, one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Mpakyɛ pɛ yɛ 2,500 na menyɛ sunsum nnwuma adwuma bi ma wo. Ɛnka ne sika 25 million. Menyɛ sunsum nnwuma adwuma ma wo. Na wo midwife a. Midwife a wo abɛɛfo. W'adwuma firi wo nsa. Ɛbɛgye w'adwuma. Wo from 1,000 ɛɛba zero. Na fa 2500. Wode na ba ɔwɔ hɔ ɔsɛ mesɛn no wɔ me phone so. Ɛhɔ na aa ɔsɛn no de aba. Hɛ! Woyɛ korɔmfoɔ. Kwaku mesrɛ wo. Woyɛ korɔmfoɔ. Yes, wɔn sɛ meka so ma no ɔde. Masa woyɛ korɔmfoɔ dabi. Sika na ɛyɛ adwuma. Hɛ! Awurade afrɛ me. Eti wɔn na wɔn sɛ Yesu na de wɔn yɛ adwuma. Meka mekyerɛ wo. Na ada Yesu bɛba no. Asɔfo wɔ problem. Woahu sɛ meka kyerɛ mo, mese onipa bi a ɔbɛka sɛ Yesu no afei de ɔboa. Meka kyerɛ mese ɔboa. Yesu mfrɛ obiara, meka nokorɛ kyerɛ wo. Hwɛ, sikadɛn na meka se, ɛda a metwa ntorɔ, Kwaku wonim sɛ me mesɔe. Yes. Sunsum frɛ wo a, wommɛyɛ adwuma kwa o. Dabi. Wosɔe, hwɛ, mede papayɛ ne nokorɛdie ne me se na ɛyɛ adwuma. Enti ɛda a mɛtaa ne m'ano pɛ, ɛda no ɛne okura me, me to nyinaa bɛsɛe. Bɛyɛ sɛ Ananias deɛ no bi. I am telling you, wɔbɛtwe w'aso deɛ mu ɔden ama wo sɛ ampa Nyame yɛ nokwafoɔ, Nyame mpɛ nkontompo, Nyame mpɛ azaa. Enti asɔre mu a montie me, moahu kwan a ɛfa so hyɛ mo nkɔm, ɛgye mo sika. Ɛfiri nnɛ kɔ, wo a wo sɔfo bɔ ditɔ ditɔ, ɛ, menka sɛ, Kwaku, yɛnka yi, ɔse ɔdi kan ka sɛ, wontumi ntena platform so nka sɛ asɔfo papa nni hɔ da. Daabi, daabi, daabi. Asɔfo papa wɔ hɔ. Daabi. Nanso fake no dɔɔso. Saa na mekyerɛ yi. Kwaku, Papa. na sɛ ɔne wɔn yɛ adwuma no a, ɛberɛ a na wowɔ saa suban no mu no, moyɛ wie a, yɛ na wɔn mu obi di. Mo, ɛno na ɛma me me mempɛ asɔfo asɛm seesei. Adɛn? Wɔn yɛ greedy. Asɔfo no yɛ greedy. Meka mekyerɛ wɔ. Yɛyɛ asɔre ne yɛpɔn sei a, sikasɛm de quotation bi a ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ o. Sikasɛm, munya de sika no nyina quotation bi ɛnyɛ hɔ na wɔka sɛ wɔn nyinaa hia ne sika pɛ, ɔbɔ dam. Wobɛka sɛ wɔn nyinaa hia sika pɛ. Wodi adwene twa wo nsa ato atwene. Sika no nti. Meka mekyerɛ wo. What? Meka mekyerɛ wo. Na kwaku na woda asɔre ano. Ɛna wɔn yi so wɔ saa kwan no so anaasɛ wo deɛ na yɛ floating prayer. Na wɔn teteyɛ mu a yɛdi sɔfo. Sɛ Na wɔn teteyɛ mu. Sɛ sɔfo ketewa. Ɛhyɛ sɔfo bi ase. Ɛɛ sɛ sɔfo ketewa. Ah. Ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa, ɛdɔɔso. Ɛnyɛ sɔfo baako, ɛnyɛ sɔfo mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa, ɛdɔɔso. Tí a kan yɛ gye di sɛ, menyini sɛ Ghana ha deɛ, wiase deɛ, ebi anka sɔfo papa wɔ hɔ, saa na ɔmo adwene wɔyɛ me. But still yɛwɔ papa wɔ Ghana. Na wo ɛnyɛ w'adwene sɛ sɔfo papa bi ɛni wiase. Wo firi ha wohu sɛ meyɛ tete wɔ akuraase. Nti ehu ne suro wɔ me mu. Okay. Nti meyɛ a na medwane na mekɔ ha sɛ aha deɛ yɛ wobɛkɔ no the same thing. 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 Aberanteɛ bi a ɔsɛ ɔrekɔ asɔre akɔ, na ɔrekɔ no, ɛna ɔsɛ ɔbɛkɔ deɛ ɛka no baasere yi bi. Na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ Methodist before. Nti ɔyɛ na ɔsɛ dɛbi na ɔnkɔ Pentecost. Nti ɔkɔɔ na ɔsɛ twene ne saa ne sɛ wɔnkɔ Pentecost a wonni banku banku. Ɛna ɔsɛ asɔre wɔ deɛ ɛnyɛ papa. Ɛna ɔsɛ ɔkɔ baasere ɔkɔ yɛ bɔ mpɛ sɛ ha ne me kankan ha ne me kankan ha ne me kankan sɛ dɛbi ɛna asɔre ne nkɔ. Ɛna ɔsɛ ɛne saa deɛ a ɛne ɔbɛkɔ Roma na yɛbɔ ntwene no ara wasa saa ɛduru baabi ɔde n'aso kɔtɛ kɛseɛ no ɔte sɛ kɛseɛ no the same thing the same thing adeɛ yi a mɛpɛ biara saa the same thing hallelujah ɛne ɛna the same thing bi a ɔdɔfoɔ asɛm a ɛyɛ dɛ no yɛka gya bi asɛm a ɛyɛ dɛ no yɛka gya bi nkɔsɛ ɛnti ne ɛwɔ kuro bi yɛfɛ no ka gya bi yes ɛnti na yɛka no yɛ gya bi Ɔkyena yɛsan ba bɛwura mu. Nokorɛ. Gospel fraudster arrested by Sikadwa Nyamekɛse. Ɛnɛ aberanteɛ na ɛsi ha yi. Wei deɛ from the horse's own mouth, wotee bi wɔ asom. Ɛnyɛ me na mekaeɛ, na wobɛka sɛ me mafrɛ mu nsɛm ɛna mebɛka akyerɛ wo. Ɔdɔfoɔ mepɛ wo yie, mempɛ wo sɛeɛ o. Mepɛ sɛ wo nso hu nokorɛ. Bible se, na mobɛhu nokorɛ no, na nokorɛ no ayɛ mo adehyeɛ. Yes. Me din ne Odiyifoɔ Sikadwa. Mewɔ asɔre a. Ɔdoma Nkrumah sika dwa Nyame kɛse de bɛto ano yɛfrɛ no Everlasting Power Palace. Tie me yie o, Everlasting Power Palace. Mewɔ Kumasi Sɔkɔban Pɛtuda. Mo a da bi a mo se memfa m'akyi akwan nto dwa no, mewɔ Kumasi Sɔkɔban. Na Sɔkɔban yɛ kuro kɛseɛ. Ɛwɔ borɔno borɔno. Na ne borɔno baako a yɛfrɛ no Pɛtuda. Wofiri Meme hɔ a na akɔ Ampayoo. Wate aseɛ? Wofiri Meme junction so a, na wokɔ Ampayoo. Ɛhɔ nom ara na mewɔ, Kumasi Sɔkɔban fie, Ahodwo Daaban Sɔkɔban. Menni akyiri koraa, mewɔ Kumasi yam, Kumasi mfimfini. Kwasiada baako pɛ na mede yɛ asɔre. Na da no nyinaa, firi Dwoada kɔsi Memeneda, mede te TV so. Wate aseɛ? Ebia na apɛ sɛ ɔba me nkyɛn. Me nua, me deɛ mennaadaa nnipa. Nyɛ afei na mebɛka akyerɛ wo sɛ, bra, bɛbɔ afɔdeɛ na mɛhyɛ wo nkɔm. Menni nkɔmhyɛ biara de ma wo. W'asɛm a wode baeɛ no, ɛno na mereba abɛyɛ ama wo. Wate aseɛ? Enti me hɔ, yɛbɔ afɔdeɛ. Woreba a, wobɛbɔ afɔdeɛ 500 cedis pɛ. Me ne wo nni sikasɛm biara bio. Wonya bɔ afɔdeɛ 500 cedis ma Sikadwa Nyame kɛse a, kɔ fie na kɔda. Wo deɛ ne sɛ, bere bi a Sikadwa bɛhyia biara, Kwasiada biara bra, nanso bɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wodua deɛ sɛ ɔhwɛ sɛ wobɛgu so nsuo na Agya nam ne tumi so ayɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Onua, memfa wo nkɔ akyiri. Asɛm da biara maka akyerɛ wo. Yɛka gya bi, enti na yɛka gya bi. Ɔkyena yɛbɛsan aba abɛtoa so. Kwaku final word. Papa, Ɛberɛ a yɛrekɔ yi. Deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ Ghana nsɔremma Okay. mo wɔn ani nna hɔ na wɔn a wɔn mu yɛ pataku wɔn sɛ nnwan nwoma no ɛdɔɔso. Sɛ wokɔ baabi ne yɛbɛka nokorɛ akyerɛ wo a, ɛbɛyɛ atena hɔ. Na akyinkyini akyinkyini bebree no deɛ, moakyini ara, moayɛ akwankyerɛ ara. Ɛmfa, efisɛ ɛyɛ yɛn akoma so anisoadehunu a yɛreka mfiri Awurade, nti wɔbɛbrɛ saa. Nti wɔyɛ tete atempɔn, na baabi a odiyifoɔ Sikadwa one ɔhyɛ bia no, wɔnni n'akyi na wɔnkɔ. Sikadwa Nyame a ɔyɛ Nyankopɔn ɔbɔɔ soro ne asase. Mepɛ sɛ mekyerɛ adeɛ bi, yɛka Sikadwa Nyame a, ɛnyɛ bosom. Ɛyɛ Nyankopɔn ɔbɔɔ soro ne asase, ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu. Ɛna wɔn odiyifoɔ din a Ɔmfa mfrɛ no. Nti obi ahu odiyifo akyiri kwan. Ha! Abusua, mpane si asɛm pɛ tia. Mede program no asi wɔ ha yi a. Me din ne Odiyifo Sikadwa. Mepakyɛw sɛ program yi yɛ ɔfɛ na wopɛ sɛ ɔsɔ yɛ asene a, number no yɛ 0553 011 926. Ɛno ara na ɛgu TV no ase no. Wopɛ program no ɛmu nkyerɛmu yiye paa a, wobɛkɔ YouTube so. Ɛyɛ Sikadwa Nyamekɛse TV ɛwɔ YouTube. Na watumi akɔ wokɔ a subscribe ma yɛn na share program na subscribe ɛɛ ɛɛ bɔ mmɔden na like wowie mia notification bell no so sɛ bɛyɛ berɛ bi yɛde video to so a wɔn nsa bɛka bie ɔdɔfoɔ bra na bɛso yɛase yɛsan nso abie line no mu de ato hɔ obi bia wɔ suahunu bi na apɛ sɛ wobɛka kyɛ ɛɛ wobɛka ma wiase teɛ no mepakyɛw fa line no 0553 011 926 wofa no ne yɛ kasa a yɛbɛkyerɛ ɔkwan a bɛfa so a bɛba mekyerɛ Otumfoɔ Sum Ankaa Hene baako pɛ. Baafoɔ Asare, ɔko gya wo asu, me wura mekyea wo, ne makyea me ba panin Nana Akwasi, ne makyea me mma nyinaa, ne titiriw me ba kumaa Nana Akuaska, ɛne me ankasa me yere Lady Bex. Ɔsoro ne asase yɛ adom, na adeɛ kye ne yɛn wu a, yɛbɛsan aba abɛtoa so. Mede si ha yi ara. Fa Otumfoɔ Sikadwa Nyame Kɛse ne Bɛnna Nyame Kɛse asomdwie ɛtena ase. Bye bye. Abusua wagye brɛ na wohwɛ me. Me din ara ne Sikadwa.